Aha ni daso TV mo kwa ma ba enjumedi atwinde mpo appointi so. Trimpo eta enjumedi de atwan se. Ye bu amabu no wiase afa na nyinam. Se de be obeti Nyankopon kwaje. Ene ne don hye wa yama ono ho. Mi amedi jumedi ndi ani kwakwa imano. Ene mo minianu mi no ha wo siesie won ode nyame asem na ebe. Mema won kwan no so bobo wondi. Me de pepra Pokuya Patricia. Me so me di Asumi Emmanuel. Me jiri pa se nyame adum to biara ho ye. Nyame adum ye ho ye. Ene ene edition e ba bisin. Watu ne din se Oil Unlimited. Ansa ni be ko editions no. E be se ye nuamba pepra Pokuya Patricia bompa ya mayin. Ya bompa. Yan shudi mafo na enwumre hye da wase. Awade bre be hye ho nsemi wodi me hye ho ya mabo na de be hye bi anka etwim. Wani bebre ne hye busa wo Yesu dem. Amen. Amen. Oil Unlimited. Enu ye kase Oil Unlimited ase na siti ase. Meti ase se enwo eso ntida. Enwo eso entida. Oni abema asumi wo so adwonje nse. Enwo eso ntida na se enwo ensada. Enwo ensada. Ene in addition kwawi ni ehu enwo kura eso ntwada anase ensada. Ene na kenkan sema ye de beboa ye dwumadi edie no. Ye be hu fi Philip Foreman etina ye mu donkon. Ye be sesu oni abema asumi ebe kan ba ye twa konkon na mayin. Philip Foreman eti donkono chi eti na nchichemu donkono ose na menya nkopon bema modie ehia mu nyina se de na honya no te animonyamu Kristo Yesu mu amen. Amen. Ewadi Nyankopon edi di hia nyina ebeman. Onuanom enuanom sena de nitimi de futu be ni betime nya firi saken kan smeken kan. Emaye ni daso se ye Nyankopon na se agifo Yesu Kristo no ye je hia de mu a de hia nyina o de mai se ye o hawa mane ni nyina o kan ho no beboa ye Eda ye ni abema sumiase oni aba e pro so adwonche ne sei. Emaye nya gidie o Nyankopon asem. Eboa ye ma Yesu etimi enya gidie e wo Nyankopon asem. Esanse penchire mu pie e wo ye na edition mu. Ene ye na edition Yesu ene nyina so no. O say we supply God's grace which never ends. Oni anuanom sena anase Nyankopon adoma e to ntwada no. Kwan best ne ba fa so Yesu betimi achama kofo nyina so enya bi. Ajen kire ne se betimi abo acha ma afoforo mra ye dan odo timadi e kire afoforo mo mountains. Bra ye dan odo ene tima ama hofo. Oni aba pepra oso mu akakra ne sei. Bra ye de Onyankopon asem e kyerɛkyerɛ afoforo. Ye de Onyankopon asem mu e kyerɛkyerɛ afoforo. E dan ye nuanu ase e wa adwenkyerɛ odi ama ye. O hwe dwumadi ne sure say o be share no subscribe say ene no first time o hwe sign video say de be Onyankopon asem pa ne betima ko wiase afa na nyina. Ye be say oni aba pepra e be boy in edition to faka kra bi ama ye. Ene edition no atifi asem ne de Oil Unlimited. Ene edi kan twa ase nso say ye enwo a eso ntida. Addition fa Elisha ho na ye nyina ye hwe trokunkru ne ma na Elisha awodom bi ana ye fa ne se otroni wo mo na eba ise baaku efurum na ofurum na odedeka ena na ofurum sa ne manere ne be yo okunani ena na odedeka nti na omo wo biaya na abrantie bi wo hono ma ne hono na no mkobo busia edididi nti eba se ne kunu ne furum na odedeka nti omo kwa na maame no aye okunani ne kwa na omo sikani bi nti ode na asem ni nyina koto Elisha aye ono na da nkrofo na otete wo ma na ne kunu ka ho no bia no ema Elisha ka twere ne se onkoto enwo ehina baako na ne kakra no onhwe ngusu na de bi obehwe agusu na eyema enam se oje Elisha edi ye nti ebe musa ama ema enwo no busu ma onya dodo na aton editua aka no. Amen. Amen. Eda ye ni aba Patricia
ase ewo adusua to fa ba kakra bia de man oni abema esumi se hwe na adusua mu a me mu aka me won say hwe we ase obia wo ha ne amane okum hwe adifo no eto ne mpo a na wokọ ha ene amane bu na den na ehye won gidie din den na ehye won gidie din na say okọ ha ne amane bi mpo a den na woye ye hwe akenkan senya ye gina suya se de akenkan sen me hu se de ehia nya ososoro nyankopon e de memaye no timgidi papa se at that time na asofa na se difo a nyankopon ayi wo mo no ama ne kan na asem kira afoforo no no munim sa asem no ensem bebre so Bible mu a efa onyankopon ho na eda onyankopon do ene na humobro edi kire yen nti mi dem gidi papa se na adifo no enim onyankopon na no munim ni yie ewo ohawa manie nem se de oso okan mo se de mai ti 18 so chichemu so eme hunu se yembusa no be mai yenhwe ne be hunu embom no bibie nti na mi gidi papa se na adifo no ensem a na se quotation se wo Bible ma emo ani daso emo gidie ehedin na egina ewo nyankopon da yeni abama esumi ese oni aba apopia wo so adwenkyere ne se me so adwenkyere ne se ye hwe Bible ma so mafo nyuma ne ti ba ku ne nchichemu wotwe na ebro nyankopon kwosoro no ka se obesoma ne ho nkonkron ama na aban so nti me dem gidi se adifo no mo gidi ne arehwemu se enyo mo nko na na ewo efrise nkonkron ne nyankopon so mama ne ba won so nti na otimi yen century ne amen da yeni animo ase ewo mwa kakra won so e de aboen me so me de kakra e kan de oni aba pokia e kan yo ye ho a esanse na okunani enini kun ana ye adifo no anu ba kun na wo de kan ntino wo de na obo won bosia na e ba se oba aba be jini sika na bra oba en okikan sin bi e kire kunani ban se won tua ne ka se ni se no ben no oni aba pokia insembe na credit na oma won bosia no e ka kire won okay o ka kire ne se e ka na ne kunu de no se won tua de ne o de ne mani mienu no be yankoa o de okunani bai mienu ne man mienu e be enkoa afebo se de na tete o mra ne etie no se de o de kana wantimi ntua e be fa o ma ekoye enkoa afebo no sa na credit yi so ai na adwen se obe bra odifo okunani bai ko odifo Elisha o kana ni problem na chen o ka chen se ni hu hina ba ko na won onko fenfem nkrofo so ehina na won hwehwe woni ngum se de be a enwoni bia ye ma nsencheni bisi na woni ye ma akoton di bi aye akokututu ne kan na bra odi okunani bai na woni nyina aye ma jazz na ebi ne wono o ka che Elisha na asembe na Elisha so ka che o ka che ni se de o honom no onkoton no fa tutu aka na ode no o ka che se onkoton no fa de wono entutu na aka ode se de be a ne creditor no emefa na emami no enkonkoye slaves afebo enti wujiri pa se edina na ema odifo Elisha nkofo pe na asem wo sabre nso oni abemesu mi dem gidi pa se at that time no Elisha de internet ma afofro de internet ma ni nya gidi wo radim no ebi ye gidi ebi nso ye odo tema no de na de kire afofro ene no predia na odima afofro na odo ene tema o ma afofro oni aba apokia also adwenkyere ne se na oyi ni yam bua wona woni bi na oyi ni yem ebo obia onidi mesuma adwenkyere me de kan woni se na waye krade se obi bia o ha oni amani bia m waye so aye na adwen se obeboa ne se de bia onso ebetimi efre ne ha na mani awokum de asembi se twato ebe ugidi ye pa se ede na ma sa okunani bai oka utimi ekodifo Elisha wose omoa no omoa no utimi free na woche wo ugide pa se de na man ne sa akodu na ode ko no
me de me gidi pa se ni nyina na gidi anamontu eno tuye ene timan ko Elisha ni ko ka ni hawo chema Nyankopon fa Elisha Sudan na won wadi ne do dochire oba kunani eda yeni abema esumi ase oni aba popia ene oni abema esumi efutuo ben ne be yesu betimi dia ma ya hwefo owiase afa ne nyina efutuo a adisuan MD ma nyina ne se o se nya gidi se the Bible ma ti ase se o gidi ti se na pia pa nka ebetima ka ache me pose on tutu nkogu na nso nka ebeye ho amaye enti de me kan nyina se o se nya gidi wo Nyankopon mu ye hu se nyame a yesom no o Nyankopon e no kwadifo o nyame a odan odo temadi na o hawo amanie mu no o kan ye ho nti de me so me e de ka ho oni aba popia mensu dem de beka me nua be ma ho de ne hye trani se ye na difo ni nti okran biara so na wo se ye de mpai bota ye na difo echi na edi ye Onyankopon be yi om ama akire om nso no mbeji adi eda yeni anmase ewo ono nso futu a ode amoye mensu me mo aka me de bo ne se emfa ho ene ha ne amane be kombia ewo se yesu ye krado se be bo afo se de odifo Elisha se de be kunani bai onso ebeti mefri ni ha na mani me amedi djumedi ni medi ane kwakwa Emmanuel mini anu mo be bo ma yes ye de ene di edisha be so ene oni aba pokuya be Patricia ene mini aba ma asumi ni Emmanuel ene anu me da mo esema bo an na me yetemeto Nyankopon asem na ase ye be so ahwefo sem be subscribe ene mo share ma wo fro no mo nso etime ensa ka Nyankopon asem pa na ye be se oni aba ma asumi e bo mpa ya mai se de bibi timati Nyankopon asem pa na se ya bo mpa hwedia mpon Nyankopon yesrɛ sɛ adusua asie me ntia se odimit amen amen